I was a watching a different dicas. Eh, bia na edrumre bia na sa aban no sikasemu no oboa no. I remember so bia tikane jaiba. And other party no so after no sikas was start here day. Eba. Tiende de bia baby e word so. E wa wade na no be day. Ebeko. Enti papa uche se enkomhya e koso influence ka. Oh, influence ni na influence. Eno eye sika fam. Me say ni na influence. Eye sika fam. Say ahotra bagana. Say ayi enkrofo na ombo enum no. Ombo hip hop na hip life na ayi no. Reggae ayi for no. Yes, you have dey be showbiz. Show business. Show and business. Okay. They said as far as we are. Revelation bees. Se yeyi enne edifiri mu a aka 16 days na Ghana ye ko akoto aba na nyenti a abatue enkomo aba ho bebre no eye enkomhya edifo dodo na ede aba bonten ebinum ehye enkom kofa na anu bi afei eduru baabi na womo asesa omano sofo ba ko a ofiri se obehye enkom eko ede ma NDC na somu enyo no ewo Ghana ha ene Reverend Owusu Bempah na nyenti a na somu enyo ne nyina ne se amanfo no ekire se ne nsem bia wokeka no afia nya se etwemompo eyafia ede a wokeka ye ene ne ono asan atwa ne ho afia asan akeka omo keka edisi ani kofa ne wakeka atwem afi bi atwem disi ani a na ne nyina di adanse se sofopani Reverend Owusu Bempah no ase onyina yie ase omane yiw enyine yiw na ne da bi nso enyine da bi firi se edrumi bi ma wo kire se MPP aben aye adwuma yie pa a wo kire akwan ani free SHS a wo mo aye ani ade o mo de bo Ghana fo enti se nka obeka ne se ya na dodo na adwene ye ne se o ene we hu aban no nyuma pa ya wo ye enu nti obo aban no abaso afei edrumi bi no na Reverend Owusu Bempah asaba bontin biem aba kire se free SHS na MPP fo ede bo wo mo hu safo hene no enya ade bi o ma ya enwanwa o mo hyeda nya hwi bi asa free se free SHS no eye Ghana fo ye taxpayers money ena aban no agege ena odebo free HS no ho bra eno nti won hyeda nya bibia ye soronko ede ma Ghana fo eno ena Ghana fo se mpapa ena na se enkom hye ya ko hye ye ede ma NDC fo bi fo awon sase eno nti na oka na anu atwem na afi wada no ho ba be kan bi ase papa person de 6 eda ne ye 9 eno ena ho akohia se ne Ghana fo mudi hu komo no yedi hu komo studios na ye bisa se edi wie no edi ensem no eya sofo na epemu na wode omode hyenkom eye influence ena emomode hyenkom anase eya na eye den na se sofo no ko hyenkom wie a eye campaign ena woye ede ka ho ana enu nti kam ho abra wonua ba Dark Gold mema Prophet Anderson Akwaba na makai wo se Prophet Dr. Abednego contact so eguase ho betimi contact no for all your spiritual problems kam ho Nalma Prophet Akwaba. Prophet Anderson. Obahima. Papa, bibi abokode. Oh, Christ la Ukraine. Aka 17 days ye nefi mu dia aka 16 days. Okay. Na Ghana ye kwa koyi mampani. Fi se e hye abatu afiase ye hu sa afi e ya abatu afi empomponso afi abeto na babedru enkomhya hodo ahwie ku fam wo mo a hye enkom hohoro monsa san be support party no wo mo ekọ bi wo mo de ekura afi de wo ni amampinifo ni bi hye enkom owo enkomhye papa ni nyina no wo hwe ni nyina besim ne na kakra ya akya sai na ne mate Oyame enshira ye. Say Arena Brano or that's so cry when a boy home by now. You know what you have to do a pempensuo away. The mechanic say about you about TV, be no AC. Na you be anywhere by BC. Senate de Biano, Sana, you know, I feel so a bay. You won't be any, it's will be any. It's say the Ghana card never to her. Who will be an alcohol today? A devoted Edison never to Swa. Who be an alcohol today? Ibian, one more chess a beco run off, one more chess a pinte, Babacra, one more chess a baton cry, declare Bimon Penesonia Diano, Nina, she see. I feel about 2 years we about to watch amphibia. It be a no ABC. Okay. If you say, if we are no a drum pempin, so be a in the Pacrano, it's me a more chronobeam. I was about to if me can't in the general, say, baby, rest you do no. See, but if you don't know who counsel, what mean we are dear. Okay. What do you say? Ain't you know, and
enye ballot person obi be wia ama di won twu ntwa ba e de be bi na kwotuma ba na komi fie wa twen results aha no free what you want to free then I don't see any what you want to be afia batu. Okay. Papa fe ye mbo enkomhye a afi agu fom ne so. Me didi say what bebre. Unuanom asofo bebe na ne di enkomhye no agu fom pa. Uwe enkomhye na. Ubeka setisen. Okay, the American say prophetic words are considered as infallible. Okay. Means a prophet words can never be contradicted. A prophet's words can never be contradicted itself. Ghana so for Ghana. Yes. Ghana di for yes. Okay. Eno ntino oko Bible no ma. Deuteronomy chapter 18, the verse number 22. Obaka kire say oda kinkan. Na obi aka say bia dem timi na eka. Okay. Papa koso. You know, eno ntino say uye odifo na ayampa say onyame na no ekasa. Sabe onyankopɔ ɔnka sɛm mienu ɔnka na waka bi wakyina nti sɛ woyɛ sɔfoɔ na sɛ biribi sɛ afɔ no mabade a ɛnɛ trɛ no abɛma yɛhunu nipa ko a woyɛ. Okay, Papa, Deuteronomy 18:22 abɛma yɛhunu wo sɛ nipa no baabi a wogyina anaasɛ wogyina blɛ. Okay. Yes. Deuteronomy chapter 18 verse 22. Deɛ odiyifoɔ no kasa Awurade din mu na asɛm no anyɛ hɔ anaa amamu a na asɛm no mfiri Awurade. Ahokyerɛ na odiyifoɔ no de kasae nsuro no. Hallelujah. Amen. Enti sɛ wo odiyifoɔ na afei abatue we wɔkyerɛ maame se wɔkyerɛ mama se wɔkyerɛ Yakobɔ se na de wo baabi aslade adɔ na waka nkɔ de a na sɛ wo ahokyerɛ sɛ be wo ho akyerɛ. Okay. Twene kura de wanka sɛbe waso ahokyerɛ asɛbe ro boa ba so bena mekai Papa ne mekan ye de nyɛ na wakan ye mu waso odifo no wasɛbe ngede amamu wo de okan yi kwa na ye mede. Okay. Eni kwa sɛ wasɛm no contradict no. Inti brofo no or say when a prophet speaketh in the name of the Lord, if the thing follow not nor come to pass, that is the thing which the Lord had not spoken, but the prophet has spoken it presumptuously. Not thou not be afraid of him. Yes. Enti sɛ nipa ne ma ensuo no foko ni hwe parakora woni bi onyame no ekakasa wo yi. Okay. Anybody nyame di agro. Hey, onyankopɔ na mimi ni no nipa di agro. Okay. On country wo bia. On ma wo se so fo mpanifo bi ubet angel we say omo nyina mo boa. Ye flat dey bi psychological prophecy. Omo hwe se omo nyina omo di chart no. We I say luto no. Chart na orudie. Na o da be cancel bi. To wo say di for na ka say ma wo se chat no wo head about to obaro eba ma fine eba ma na ye wo se nyenya kopa se you see ensem be say na man na nkrofo nkwa asole. Okay. Because odifo be ka sem de na wo che wo sa na no na ama nkrofo twetwe nyamesom hwe in prophetic arena ye wade bi tu na na me ka kire o be say ye den ye wo foretelling e wo de foretelling. Okay. He no ntino ye wasem a onyankopɔ eka na abamu ene wasem onyankopɔ eka na beteki time but ebe ebam so me ka say ye wo Buddhist scholar bi a waje di by friend Mark Handy or say we have 5 gospel, we have Matthew, Mark, Luke and John and Christians, but people out there don't read the first 4 but they rather what read the 5th one. Enti no enkrofo no omunyi nyankopɔ ni enkrofo omunya Kristofo no oni Matthew oni Mark oni Luke oni John oni Peter oni mu wakusi ne woni mu. Okay. Oni mu. Oh, you see Christo ni wo beye no and the outside no ebe hwe enti tro no say ye ni wiase han. Yes. Okay. Some makandi no okasem bi o say I love your Christ but I don't love you Christians.
because we are not exhibiting what the fruit of the spirit. Okay. Papa and a yension is say, a dear never mat defo be, aba bontain, abeka assembly, a dear favor party be, a chess oh, party or see, why ye numa, a real say dear, now so near a juma wabono, chess of Fatabas body if it's open as may be or maybe a more thing. It is a Ghana house, ya who train na, now what's near ya quine, ya who train na, what's near the squad dying, what's near a free as near dear, sa parts no. Effort habas body was say bonabaso na ebi mu kra chese okay say sa na wo ka na de na wo say ye to na so kra anka enye hwe na ebema difo na say twa ne ho asan aba beka say musima ye say ya ade na mo ye kra no e your mind sika na mo de ye ti mo nye hwe Oh say asay ade kan yi no hono da medika ma kan Deuteronomy chapter 18 verse 22 I was ahonche na difo na dikasa bia na edurumre bia na saa aban no sikasemu no oboa no adu membensuo bi a sikanan agya ba na other party no so afena mo sika so start here dey eba tie ne da bia ba bia ewo da so do ewo na de na no be dey ebeko enti papa o chere say enkomhya ekoso influence ka ho influence ni na influence eno eye sika from me say ni na influence eye sika from say ahotira bagana say ayi enkrofo na mo bo enyom no ombo hip hop na hip life na yi no reggae yi fo no yes ye fa de bi show business show and business they said aso for us ya revelation biz omu ye di ye no bisikasam no so ye dima ti omo we say ba be best do trend the obe kan na nipa ina be so na ama o hit na wo nya big platforms na ye mo sikadi ebi kura agati YouTube the boy na kan nipa na wo nya sikadi okay it ya dey offer say be obedi say hunu in the name of God when make e bi antere no e dey be the see ya wo ni papa ko aka asem wi na afa de wo sa change wa no ukuti mu kura ese meeting me gogo so woni we yakun afa woni we free woni we yaka nti obedi be na shepani we ya fe na anya menka me bia tire obi o Ghana ewiase ya menka e bia tire obi abato ya menka be bia tire obi na menka bia tire obi di obekasa bia e chat ina obi di ato obi anim say Ghana abato yi ida say mahama na say bo mba ko o mo maka nyina say do mo ebeboa o mo ma o mo ebenya edi is like omo tom so o hye nkom no kwa na ya o kan ni bam kura nya nkom ele o kom say because say tu na ebeba ani ba o mi a mahama na ebeba and the time ga check you know ba cheda so na mo say na say o ko America o committees bi o ye we bi and o say o di fo be ka say cheda bada okay Kofi Apollo I tell you because how do you remember chat na you ready to a kan sa fi say ebia ye hwe Ghana ha ya bato na ye to na ni titiru na sa party mi enupe anye NPP a NDC enu ti no sa ho no na ya kasefo na asofo no eni di a kire ho nti se nyambe di a kire ni oni di a kire no be ya kire onyankopɔ onye nyuma sa se wo hye fam ne nyankopɔn pɛsɛ wo na ntumi so ekasa wo ma wo bekasa okay we die Obama de abina wie no hyepe no se wodum koko wodum atodwe wodum atodwe radio akopɔ koko no se wodua na ebi ewu a na omo de eyisim obu ha ye de shema oni ho opese koko no wo sa akwete a oni ho o ba oni ho wo buru na akotu no oni ho odi be gwa paso oni ho wo twi ho na akasa da afre na ye de koyi sika no e ho do ba ti obia pe ba bia agono ba bia abre na obaji ti bia di there has na nsen odi fo bi kasai American bato no ma hu se ma me bi ya fa ne sai ma boni os has ma hu se ye di ni AC American akunya no so okay devotion ko
Ebaya, maame no, the baby, papa na esuo. Was okay, when I go for one, do be a cat na or sana. You say, oh, mob man go from for one serious. Oh, man go from fat when I'm soon serious. When I go born no massa. So money pa, oh, dear go for edgy you. Abakata troka. You see, to Yami, for Yami joke. Papa yɛhwɛ nkɔmhyɛ na aba ne nyinaa wɔn hyɛ nkɔm no wie a wɔn kyerɛ sɛ adwuma wɔ ho a wɔsɛ amanyɔfoɔ no yɛ ebi a nea ɔbɛhyɛ akɔ party no kyerɛ sɛ sɛ sunsun fam wɔn anyɛ nneɛma bi a nea ɔbɛhyɛ akɔ party no nso ka bi sɛ o MPP na elidi deɛ nanso wɔn ho sɛ sunsun fam no agye sɛ nneɛma bi gu fam agye sɛ nti ebetumi aba sɛ diini no behu ɔbɛka ɔde akwankyerɛ bɛba. Ebia na wanya akwankyerɛ na ɛwɔ ho no ɛno na ɛma ne dini ne kan no ɛmmam ɔhyɛ nkɔm no wie a ne aka no egyina wo nipa na ɔhyɛ wo nkɔm no asa oduma enum na me wo adwuma me yɛ no sɛ onyankopɔn ɛda ade bi ɛkyerɛ fa obi ho a onyankopɔn mom akande a ɔde bɛyɛ a ɛbɛyɛ yi okay sɛ nipa na ba sɛ nipa na ama ɔde onyame bɛsɛ wɔgye nipa no okay sɛ nipa na a receive a na de obese we na wa de na wa na akoba bi na Ghana na akodu mebenso bia obi a wadwimi se ye beto abasi a enkwa ne sika wo grofo mpa nti obi a eno time obi a ebeji ne de nso ayede adi be home be yesei o banso a o kodi fo ni ma nkokwa so odi bibi edai etuo ne na bibi tem on so agye ne de se enyam de kan se enyam de kan at the end of the day no okoye no sika wo se wo jo do agye okay no so agye ne de Monti mo dua obeka se oman sika ye nyina se ye obi adibi ti adwenke se o mo e fa ho de ade e de adibi okay yes na yes enyanyame na enyame nka di bia se so ya hwa trend bi a aba na akwa se edifo no wo mo hye nkom ni wie a enso ho a adane campaign ye enye difo bi a baba bonti abeka se okoto aba ni wie a enkofie gina ho kosi se no num no ebebo na ye be hye asese ye kenkan na wagina hwa kenkan bi wo bre kwan so a yenya nkofo bi so a ebo dawuro se ukona okoto aba ni wi a kofie se be ye na sundue be benti ko fie ebre no so ye kenkan na wasa efifi ne waba dini ni so ka se ukoto aba ni wi a ekofie gina ho na ye to aba no na eba ne sa edifo no enye afede amanyosem no mayi omanim na wo moye okay on se wona ho se be nipa na odifo ba ebia tuye ya ye nyine onyammudi ebia na ono kan nipa na wo ye baby Christian but ebia o friend on se odifo say no o ka se wo odifo ase bi obi a enti wontu obi a anya ohwe na ase adifo duma na abafo na edifo yi nye edifo a afeya no mama enye obi a ahete na ke se wo odifo obi a ahete wo odifo ba obi a ahete onim na wo tete se wo odifo de obi ko ye bayifo na wo ya so wo bayifo na wo ya so okay others here it's any pa no onye odifo ye odifo pa odifo a so omo so ye odifo bone ho a omo edi omo dwuma nti no de obekasa e de balance be ba no ene ba omo difo kwa wo dey wo ye odifo pa kasa balance ema de mitima kan okay papa we dey ebe na sunti we dey ne kwakwa wo se me twa to na fe wo number me de me kan say about we kosui enye se ye mpanimfo di agu akwan so no ya fa nhye nye dey enye adwuma enye wona kwa watimi okame ebe kura okwa enhye pati bi atade se wo normal atade bi a ope bia koto abasunjum obeto a oto a ebe si ense o okọ ba bi ye kan ya de answer no omunkoleti na onfa results onye dey emetubja nti nyina ye fa mpaibo enta abato nti se de be ya bibia betuma ye dey aye kama onyame hia so fo nyina na mesere mo a mo fra mo di fo no mo di fo no mesa kan be mu se mmra mo ho ase na mo sua de ansa na mo ba fro se be enfa trend en kan kwase asem se trend be banti no obetima aye de opada bi ko yesa emo onyame hia na oma ni huru enke se de be ya ibe huru obi a odi fo ni obi a woni odi fo bidiana yebo Anderson my number is 0559698229 onyame hye obia abusia prophet Anderson ne no atwetwe enkomo no prophet chese abato bre no eso apie na kwato wa banke beye mpo a enhye party atade
ɛmfa nkɔgyina hɔ ɛno nso koraa de yɛnim deda sɛ ɔman yi mmra no koraa ɛtia sɛ day of voting no wobɛhyɛ party colour bi de akɔ akɔgyina hɔ ɛno saa no ɛmmoa ɛma asomdwe ɛma yɛn nyinaa yɛnka mmom na yɛmmoa sɛ ɔman yi yɛasomdwe a yɛkita no yɛbɛbɔ ho ban during this election after the election na yɛburo nya no ayɛ yɛdɛ ama yɛtumi de ne yie gyaw comment ɛwɔ video yi ase ɛfama me afei ɛyɛ too much gh subscribe my page yi mia bell no so saa no upload bi ɛbɛbɛ bia only first person na nsa betumi aka all the social media handles okɔwa ɛyɛ too much gh ɛyɛ aka sɛ ɔbɛ like wɔ hɔ na wahyɛ ama onua bi nso ɛnyɛ bi ahwɛ ɛdi ne deɛ sɛ ne mu nim deda no ɛyɛ dark gold makra